mechiachi obia emobia kwaba e de baba Grace TV so bize twedi ampo nyankopon adom obia ho ye nyame adom wo ho ye mobo adom ye nkwane ahoden yasa ahia bi me ne se de yina enim no Asanteman Council nhyiamu ekoso ewo menhia kotokofi in line with our customs and culture na round down kakra ya ekoso na yasa ahia bi nyame adom ye nkwane sa bre ahia na yebedi mu nkomobility bi ansa na de ni na ye de abawie ene de ekoso wo menhia kotokofi ne yeto yebo ase na kakra ya ye kai bi no ye na yebedi mu nkomo na yesu ade nti mo bi bia akwa bebiem se afi na obeka ye ho aha by Grace TV oba na was like it na wa comment na wa share ama foforo nso wati baby enya bi ahwe ye na yetimi akambom asom ama bibia awie nti ene na ene Asanteman Council nhyiamu mabom ase madaroma na ene Asanteman Council nhyiamu ya ekoso ewo menhia kotokofi na se de ye na yenim na busua ye ka se Asanteman Council nhyiamu a eba asante ha ene na nanom nhyiamu kese pa ya ewom. Yes, Abusia Tieniro. Yeah, Ruka, you're welcome. Edisaf, you're also welcome. You can say Asanteman Council Shiamwa. A was Santim had the traditional gathering and as Nano Mushiam or baby. Cassia Pay Wom, any Asanteman Council. No, no, could do us and Anushia. And no more. A can Asanteman, who you baby Asanteman free, a copim yina. And Anonum yina, baby, I will be a Obama Shiakotokofi. Na Ranum yina kabum. Adwendwen Asanteman puntuo ne yira no nyina kabom adwendwen Asanteman kankro ema oman no efra dum mokwa dum ndia na the entire Asanteman ya mama nchum ye say the entire Asanteman no enye Ashanti region hankwan da bia ameka ena ye na ye ho bi na no me free chichi bench e bae the entire Ashanti region na afei the entire Afro region enzo ka ho bi afei part of Bono region e ka ho bi afei part of Bono East region na also ka ho bi and afei okoba bi ti say oti regional there was some chiefs omo part of the Asante nation sebi na no muhia say omo nyina ebihia mu na odwendwen Asanteman punto ene Asanteman enkankro ho na ene na no nyina bai go kai on your screen bra na ye ho a ye twamfo ni kyerem no a ye won say na no bi bi say na fia prehene na wo ene nhia mu na say Africa na Sampa man hene na Sampa jafla na so ene Asanteman Council nhia mu no ase and then who again kra na chese na no bebli ye fetichi ni benche na tie bodon man hene omo nyina no mo ne nhia mu no ase na na de course no ene bedi ki acho say ye bedi ko na ye start ni say ye funi ye twagui e bra no hene kese atena dwam ewo menhia kotokofi ye highlight kakra na no mo ba ya no pictorial evidence ni show kakra and sana ye run sem no ne some of course no yetimi edini na emu enkomo so wo share on your screen am hwe kakra metimi na no dos but nyina na no mina na yetimi nya pictures no di enya kakra no anti on your screen right now na tepa man hene ene ewo Asanteman Council nhyiamu ya ekoso ewo menhia but omo hu picture na ye ana mi zoom kakra yes yesu ane nti ohene bi apese hu no say you want a picture na nya na picture ewo Asanteman Council nhyiamu ase a yetini na abesomo na bibia ayeboko nti on your screen na tepa man hene na ho funi na etwa gunu but don't say what study na yetwa video na no no ho nyina na obia fra tuntum ba na tepa man hene de mesrem ka na ofra fita na na abakosem ho omo kire se bra na panyimfo na no kire Asanteman tepa okotepa boso my friends tepa ba na ye okonkodin pa e de boa Asanteman enkankro ene Asanteman peja eno nti na abere bia na tepaba ne enso ye fita na abere bia na no kwahia na no mudura tuntum a tepa de aya na owa akwanya se otimi edura fita nti on your screen here na tepa man hene na doctor edu say atwenwa ampem ene na no Asanteman Council nhyiamu ase afa ye hwa na no bia nyame ya adom a yen camera na se kankati menhia palace official page yen sa come pictures ni bi na yen fa ensom amansan so on your screen is na tepa man hene na doctor edu say atwenwa ampem na no wo ne Asanteman Council nhyiamu no ase afa yenhwe na no ba bio ne yenya akwanya aha yenhwe hai ti on your screen sorry okay achiamehene Mr. Meka otumfo achiamehene mabom mo ase na nso ase poku ageman
nana sabri na ochia ira said the amamre any amani university enti otumfo achia mehene ne nana so na Asanteman council nhyiamu no ase wɔn ho krom ne de anyame ho ɛna ebi kwa no mfra Asanteman ba yi na nipa ba ko nti yesua de wadaroma ɛnya ne bɔne so afe yɛtwa so bie mu a yes ɔhene chiame ira chiame kantan kranchi so ne Asanteman council nhyiamu no na ɔwɔ no mu a ɔbɛsom ne wura bɛsom Asanteman nyinaa ɛma pipia enso eye asomdwe said the city so that is otumfo chiame ba for kantan kranchi afe yɛtwa so bie mu a yes nana memman hene yes nana who for ni twawe on a paramount chief edema the emem traditional area emem ewa hafo ti hafo amohwe me emem man hene ena na who for ni twago no nana professor okoforobo yaweje now let's not forget say nana kind of was nana memman kind of was or aeronautical engineer osua wo madwatire yi pa yeah an area of specialization no aeronautical engineering to a lecturer kwa okay university ukoteka or a lecturer obin from okuni or Kwame Nkrumah University of Science and Technology na memman here no na Asanteman council in share mo no ase yenhwe okay the pictures ne bi wa kaka ibenya bi be so mo okay afina na yamfo man hima so na nana enso so ewo na Asanteman council in share mo na ase se de amamre ene amane nyina enso esiti na yamfo man hima no mfoni twego no afia to aso bi mu a okay yenhwe ahima beni okay nana don't think him yes otumfo don't think him and nana nso no wa Asanteman council nhyiamu no ase ti na don't think him no no nso so ewa ha na so no nhyiamu no ase se de amamre ni amane nyina siti na yehwe afi na dwoso man him yes na dwoso man him nana ya asanto a ya otosumi no nana nso was present at today's Asanteman council meeting nana ya asanto a ya otosumi nana pia wadaroma nana nso was at Asanteman council meeting afi yenhwe hwan bi nana mo aka pictures no doso but yin na betimi ya show kakra bi a ebe lucky a ebe yin na ya show sa na bibia yeboko afi nana fin so man hene nana dwamna kenten nana was at Asanteman council meeting then but let's not forget say mediki aka kire say ebra Asantehene tia na echi no or the Asanteman ija na fin so man hene enti no na fin so man hene bra over 1 month and now hene kese eni Asanteman no na afin so man hene e na ehwe tire na o act as Asantehene so the na kuma sen so something na chi eja ba for bantman hene no ofin so man hene na hwe tire nti this is ofin so man hene e won ne Asanteman council nhyiamu ya e course so e won manhia kotokofie afi pictures na doso sini o de ma men try say the metimi anya de okay afi ha be mo kuma wu man hene kuma wu for me na kone do wo Amsterdam oye kuma wo disi kon yes and kuma wu man hene na sabe we picture here that we fidi so a definitely so our chia you record ya Asante kotoko hene kuma wu be ma safo twene bo akodua and be ma was present and be ma e wo Asanteman council in share mu asenti be ma na akọ ni wuranim yi na ye wuranim a na amamre ni amane kwan so o chia yura said the Asante amamre ene Asante amane nyina enso esi etie yento aso ne hwe pictures ne bi abusu ya mediki ya hwe pictures na no we buy ne bi enye nyina na yense timi aka tikakra na yenya na yeah small man sign tina no ye be ma kuma wu man hene na o cherry run afi na afin so man hima yes abusu ya hwe ne ye na afin so man hima na so na Abraham no ka say on your screen afin so man hima na afran ne wa yes na oh no kwasa abri no kwakotia yura crop ya Asante kotoko hene to do oblibi kontum kantan bo ho said the Asante amamre ni amane university and na afin so man hima so was present at today's Asanteman council meeting afi when biem yemba haye enti uba hanso a nanom ye ho funi twagui nanom ye miensa minchu nanom ye 9 kra minchu ye said nanom ahemfu mi no e na ahema nso mi no abuzian chef de ni so ye ahema no frefita ahema no frefita wa no ho no ono e na ye asankare man hima asankare eno e wa Asante achem Accra Kumasi road no so ye ne ya akua prempe hwem ya won ye obohu no because Accra Kumasi road so ye akua prempe o ya ambassador ho asankare e won kan ni Kumasi kwanten ponso na asankare man hima
was present at today's Asanteman council meeting. Yeah, obesom said the bia oye ne da no. Na asankare man him anchen. Na wo zo ohene bi tro. Ohene no obebusa say ohene be ya. Na manso kwanta man hene. Yes. Manso kwanta. Ti wo ofi manso kwanta bia wo hwem no. Se woni mu krom hene dia na manso kwanta man hene. Te Nana Asankare man him enchen no. After Nana manso kwanta man hene ne nchen Nana manso kwanta man him. Yes. Nana manso kwanta man him ono so te Nana enchen se dia mamre ne amani university. Na after Nana manso kwanta man him enchen no. Oni ya ote wo na Asafehene metwe Kumasi Asafehene. Na ono aso na otumfo akom hene echamfo Asafo Boache Agimambunsu nti from Nana hima wo frefita no Asankare man hima de otoaso no manso kwanta man hene de otoaso manso kwanta man hima na de otoaso bi Nana Asafehene Kumasi Asafehene echamfo Asafo Boache Agimambunsu ono aso na otumfo akom hene na onim se manso kwanta omuna aka akwamufeko no nti se one na Asafehene no mtibo mu a na ne kwan so amza so omuna ye feko baako yes ye akwamufeko ena omina ewo nti yento aso na fe ya kebia nso yemfa ensum yi na ye ho so after nanom nti ubo hanso a na esumenya man hene yes esumenya yi ne esumenya ya ewo esumenya Asanteman so nka ne sa ewo amanse yes esumenya man hene de ne ho ochekusi ntrama ono so na ho fini twegu agro ya de na nyako bright ye mo bi akwa aba no so na ho fini twegu a ye de esom amansa that is odene ho ochekusi ntrama the paramount chief of the Esumenya traditional area na ho fini twegu no now after Esumenya ye nto aso ne hwe na no mawo ya aka ma ye Esumenya na obedu anso a ha na fear pre hene ti na be na busa kwa na fear pre hene was present at today's Asanteman council meeting and he was na fear pre hene and after na Sampa hene and so hene ba hia hene so eka ho na no mo na ya chidom ahemfo na no mo chidom fekom and ti se o mo na atena mo tibo mu a na ne kwan so am san se o mo na ya ahemfo a chidom feko no e na o mo som e wo mu ti na fear pre hene oye obempon professor Chairman Ponsa after in chain na Sampa man hene na Sampa Jafla ya otosumi na and after ya hene ba ya hene mu na chidom na okay I think say bi na nye hene ba but ho ye na no mo chidom feko no o mo na etim me hu hene ne picture na yinti ye nto aso pictures yi do so but they kakra bi be show yes kakra bi be show enti sanete ya ye bi church ramansan ya okay afei fine fabium now yen hwe na amampo hene na amampo hene na amampo hene ma ye ba be di mu ko na amampo hene be da ase ti na amampo hene ade safo krom hene me anti with that for many ampon na Josephine mo krom hene na amampo hene obeda hene asesa so I share hene enche kra enti na amampo hene was also present at today's Asanteman council meeting said the United kan edem nchemu asoma mansan now straight away I think it's because of time enti yem fam pem ha ho na yen run seminum yes now on your screen o share aha yes me we hia pa ni na hia but me dey can something na me kan Sampa for madaro me bro na ya na ho fo ni twagui ya o hye mfimfi na ahemfo ebigina bon kom ne fen on na ya rara man hene rara no ewo oti region na on say afuwe ya mu e na rara ebeso anti enche kra na mi show krom ni na amampo hene wadaroma na rara man hene enche kra na obeso ade chegira ti on say hene ma akwan ma obesi bi chere ne nche ti ne oba akotokofi a obeda o hene ase say hene amakwan na watimi ase bibidi a chere no amamre ene amane ekwan so let's look into issues and e course na dey na yesomro ya welcome bibia bokode na fe bibia enso enye asomdwe enti yen hyase na ensem akọọso bi ewo Asanteman council nhye menzi adi kan abobo bi so abo na ye that's what kotokofie na yenya mfiro no but nyame adoma ya bedu hai ye mai na ye ho the rundown na bibia enso enye boko enti ye run sem no straight away ena o hina kasa pa sanse ni ye mu anso and Berekum one sense me na so ebeba mom busa Berekum update akwa kosi say ni ade no ni na on send ba ne bedi ki aka say ebra ohene eba bedu yes I was say akwa na bi show fear pray no eza father won oh eza fu kantanga ye fear pray now fear pray ni now fear pray na Sampa o me te no so eza fu so afere won o na fear pray na Sampa what you say yes okay okay yes nti ma mento aso ene
Every Asanteman can share. On say something it's an energy somewhere February na okogia home kakra. Ena okono. Odi n'echi ewo Kumaseman mu eja abafo Bantaman. Ena afei Asanteman mu so okono. Odi n'echi eja eye na afei so man hene. Se na afei so man hene so nhwe akire ewo Asanteman mu. Nti se dia amamre ne amane sitie no. Se mpo etiti ye fie mu ni mesre meka o madaro ma de tutu se be beti ase. Se obi e de na de eja o ene pakro no. So na de eja o so tu kwan na o tu kwan no ba. Ade na odi ja no de kokoma na chen se bia okọ ya de odi ja mko bia ye se na etechema na se ho antechema. Nti amamre ne amane kwan so. Ebre akotokọ ne ba na ne kwan so anu se na anom sebe ya odi na chija omo e ba do ba ma na ye di fi ase ba be som ohene se de sitie. Nti wo hwe sabe you there's the picture on your screen na afin so man hene na dwam na kenti eto so mi no wona kura afidie ya okasa. Na afin so man hene nche eye bafo Bantaman hene. Ono so na ye di Kumase e share nsa. Ena afi ohene ya oka na ho eye ohene ba abrenya ase hene. Ono so ka country friko no. Ti na no mo a e ka country friko no no. Ono nko akọ country friko mu a me am papa kura ka na to ase hene. E ka mama dan na e ku mama bichi awodaro ma. Ena no ma hodo ya aka atwema kwa woma afei chese na no bebre na akwabo ahene no na e ka country friko. Na ohene ba ko pe something ne ba o ka country friko no. Ene ohene ba brenya ase ne. Ona original bafo Bantaman enchant we ye bra na nanom ede amane e bokro bia Asante kotoko ne de do obilibi kuntu kantambo na obeka ise bibidi simbe somo na awo sempa am kwa meka se oh we de yesrem panyufo se on mane masa news bi beto odwa se sabi adobafo bia na fi Kumase ya na omokọ sabi o misrem ka we de abusua asamu a esi enti na America nsa misranti ya mo bi anyima no nsimo na madama igina ye nipa baako ya ye ka bom na yama Ghana etumpo irrespective of say and asese asembisi bi na adobafo bi a efiri Kumase ase na omode ka ekọ sunyane area ho na report bi beto ya me yes story this afternoon so be kai report bi beto ya se bi omodu fi apre no nanti bi ejeji no mo se omontete Asanteman ahyenso de misremeka ene kotoko hene emfo nyina bobo cast nyina ho next time yes omo ntwam nim so mbe kai sa aso a be beto dwa na no emechi kwa na afenso man ne be kasa ho se da bi ni kwan se basa na koyesa na ya ha adwinti ne bra sabi kotoko hene ba ya na afenso man ne ba man na o chire musa se no kre era okoye azamba ko esi ye ne se sabi adrobafo omoto na omunya ni se adrobafo bi efiri Kumase ha ede ka ekosunya no omokodu abisi won se ye nim sa kwanye so ye no otra bechem na utwam dua ya nkwan ubetwam onse mponi bi hyehyentem ba bi amen shodan ka ubetwam dua ya nkwanta na utwam a yamfo janse no utwam a betwam frisi pano ne ade tano so na fe utisimu a na owura bisim na se owura da Bono region na adrobafo no kodu no na report abeto dwa ya me kwa be kan bi wa because case before ye ema be ye di cha pa me na ye di ko se any kwan se basa omokoduru abesim no and out of nowhere say TV say tete Asanteman chance de en free ka onye say mpani enwo ma metwam ti de amayen bo onye say see na bus ha te no say te open so radio ti free open so radio mpani for mo bo chem say Kensman for na report is our story no entintempa ko ba Asante no so free Kensman for say de ho na drivers be bo amane ti say drivers ne buy e drivers ne be chem to Sampa e ade asi Sampa na afisa man chere say ofre regional minister ene regional security council wa Asanteman say omo ni sabi abamu mpanyufo wo the Bono region kasa say ni kwan say basa ne ade say be ya sabi yina ye man ba akọ ne akabom ya yina ya ye nipa ba akọ ya fra ye ko school bom ye adwuma bom ware bom ne ade ni kwan say ko ba say sabi me de kotoko hene misreme kan efu na bom me ka eche na say me de ohene bi efu na bom me ka eche mentimi mfiri ankwa ha cause untimi ga se bia do ohene fufuro bi mfiri na bom ka eche nti na wa ba Kumase obi si o de bi ni kwan say basa asma obi ntimi fa kotoko hene funi ni e mo ne ka eche nko ba wi ni nkase ye mpene ma onfa mo o ka eche ina ye unity state o man ba kwa ina ye kan bom so say Sampa na afiso man chese na daroma abro mo bo regional minister ne ami aposi fo na soldier fo mpanyufo amane no ntempa na mo ne o mo counterpart e wo the Bono region kasa ya free ho
bibia sansi bi ya sisi abawa fo chose bibia sansi bi omo nkutwe ma obi anya se omo mpene wo mo fa kotokone ahyenso de ani ntwam tino ye baako ya omo de to eye kotokone ni na afi hill confa no chenso omo di nkomo ka se omo frɛ doctor fo mpanyimfo a na ɛwɔ eye confa no che mpanyimfo ho yeli na fa hill confa no che project no ho said the aquacosi and sense and also the tree Emma Bibia Bocont. Now we so mine at this money a boy you said the mamma money. This picture here that's your bra. Now friends so mine and I jam not can't tell Tosun, you know, now about 4 bands to mine and then I'm going to feel and bar. I've been saying and I'll call by him now. I can't home. You're going no anymore. Now over the man, yeah, or a boy you run. I know what she yen should be, I say. Nana be and so bad that or any acid. Anybody can catch us and I'm on point, but that's not on point picture away from. Now I'm on point, and it's half a crew. Me and you have to form a young point crew. Yes, indeed. Okay, Sabre, now I'm on point, and I'm on point him, and I'm home for me. Josephine and Zucrum. On said, Nina is an I'm on point, he's tried to share you right. And chase her. So, Henema, quite not in yes, be actually, and then Asanteman says she will be more. There was one of the door in Cocoa Quasi said. So this is the several sables out of me on Nana Ejacoma diffi and net the omen Shako to coffee now abed that year ras. And yet I am Nana Mampon, Hinen Quan abed that year ras. Nana Rara Hinen so bed down in Cassias, Nana Rara the annoying for Pacho me bomb Madaroma, Nana Rara, may you quite actually see high knee. Okay, yes, and this picture see your bra now Rara my hine. Also far away in the region, one rara. The picture we brand now rara mine so now or dark kotoko hene ase say ohun mo ba do no amana CBP e di ache on not some coming na boy na kesi anymore. Yes, na suffer ba na pia na rara mine no. And afei enye won kwan so na dwansa mine dwansa asante achen. Yes. Na dwansa mine former I think it's a Ghana gas as a BBC a penny pa say when you dwan some mine no so bed down hena say so hena ma kwan ono so strike show hena enche ti na dwan some mine na ne ho funi twego no ne na dwan some mine ma after say ohene ma kwan ma obesi bi kire no ebe obaya no ne mpanyimfo nyina abom ase ebe da crop bi asante kotoko hena say said the amamre ni amani nyina yebdi you are welcome enso esi atienti we dey call so e wo menhia kotoko fie enti in this picture on say you can rara for abakosem a rara continency yes so abakosem chere say says ya na omo wo ti region rara mine na tina na continency mine nche no enti on say ohwe na ahima wato na ya rara mine hima hwe ni obusia ne nchen eye continency mine abomwase ne nchen ya rara mine na afei na no do ya aka na on say abakosem chere say rara ene omo wo ti region omo ni ene Asantehene region omo wo ti region but abakosem chere say omo free continency ena nkakra so omo ko ya kodru be bi omo so on say ethnicity nti no ene omo da so akra omo dim say abusua baako because I know for the record say empo kodru be bi a continency mabunu no eba rara omo bo omo nti omo ancestral home ene omo nua no continency me hu videos ni bi pen ebe ka bom me di be 1 week ho ya omo kai say aha ni frɛ kodru be bi adru na ye remfi echi ye da so kai say ha ene da so enso efrinti enso ye de ekoso e o menhia kotokofie say de amamre ene amane nyina enso esi etie na ene nhemu na se okay meba nti ma run down bi kakra nti no ye kakra ya ekoso e wo eye menhia kotokofie na also ene nhemu na se o hene kasai ade for Sampa nsensem ho aya semo Sampa nsensem aya ka aban se wati o so wonti o na debia kwa bibio ho ye sabi on kase kasai e dey fa Sampa nsensem na ni na ne se on se Sampa nsensem de mani chance no kwa ne se na no bi enche na de beto monim se ye report it say sabi aposifo joint police and military ransacking bi akoso Sampa mine na himfi amom ko ye mpo Sampa mine pictures ya one ohene kase pictures na mo yi agu form Asanteman franka nyina che so mo yi agu form ya de na ohena kasa pa wakabili ya che interior minister honorable Muntaka papa
Odaroma kwa de nkanyame adom obinya MPD wa Asanteman ama na so aba be minister wanya bia mo ase a ke monokro no ade ekoso nyina yehu bi yete bi te dia ya na ba Sampa nsem won ye din ho na ma ye gu amamre ni mu ase ama niam ense eye ho na eye ho because okay a chieftaincy act na chieftaincy act and say amamre ni say obi ye de hye na ya fam amamre ni amane kwan so yi no na we'll go through all the customary process and say say bia ye de hye na apese odi akunya abusuafo nyina ahwe ni ye use o de hye o ye pese odi akunya ni ya ma kwan na ye de wa fantete ne ade bia wo behia mu ye de wa fantete ne ade bia wo behia mu ase fata na ye tie no o fam nyina wie di mu a sabi ye de wa kwokere buwura ohene ya mo hye na ase na wo makwan a wase bibia kire no ene ye the customary process na the tense Sampa nsem ba ohene kase no Asantehene nim enei abranti a wo kire se won de won tie ase won so bekoso adi ni man na so bekoso adi ne ho so no onyina na ba ohene kase nim abusuani nyina na bae ena wo nyina be kan tam se de bekoso bi obaji atuma tacha we bia yeboko na nkakra nyankopon twedi ampado na no mato mbo ase ahwase nyina aka wi ye kase nyina wi ne beto jase da bi o fa no nya abise enti untimi ni akunya ma enyi upie ko ya o sense wana no maka na o ntiase na mbetwe audience bibi so bato de obekoso abon ho hene adi hene obia ntimi nya ohwe obekoso adi hene ama mpa sabi mpanyifo aye nhwe ha masa na ema ikoso na Asantehene kire se eba sa na ha adwen na duba bi kura atense bo fom se yese o ma ban na abanti de o pe na o mo ye na tumi o hene kase kire se tumi wo yi eni ho afebo political power transient ebi ene na okwa tumi na but tumi ni ho afebo mre bi atwam ampanya kufo na etie akunya so ena ise ya so on tie akunya so bi emre bi na atwam pa de behu bi na America mampanyini mahama na otie akunya so ena Ghana for tie na esa de na ba eno wachi mampanyina tamo so otie akunya so behu bi mampanyini kufo ye behu ne part 2 ne kakra because amani isusa bi a odi kan ba tie akunya so ya nhyɛ den hu because ne isusa ne ni but the chie ya na second term ye bi a behu bi kakra tise omu nyina ba tena akunya so kɔ na ne omu ni ho biem dia amanyofo a edi omo for the Sampa nsensem na amamre ni amane omu bu amamre ni amane ni ntia no omu nhyɛ ne so sɛ sabi bia betwem enti tumie bia omu ne sɛ omu nya na nti omu de omu for ni emamu ye interior minister enom ne woni aka na omu ye din ema de ni ho aye ho regional minister of the regional minister ne ade ha adwen ene wo hena kasapa na me se me kwa ya na ye me ya ase me kan na be se ono abubu ntaka interior minister ya me adom Asantehene ma obenya MPD ama mu abaye interior minister tinga wenya bia ma wase a ye bono krono se wenya bia ma wase a ke bono krono ti obi di wakohwe nko a ke ade ni kohwe wo ama Sampa just Asantehene yo te se de abusua wa wonti asena so ma ntumi e bia fa ne sa ahensem ti no eda ho sa beti mu aden se asem aba family ntem e fante na mu nyama akopre na ko wie ya na no nya hwe se da bi wo a mo be pre o mu wura ho no udi enye yi onya de hye e fa se na ye de hye ni fa na nko yi ni pamla e ho de also be jet wo tachi opie ko ya as men ti aske bi so bo mo safo and the government of the day as so sa na e mai so e ti said ye e bia nka 2024 ye to aba wo Ghana ha na Dr. Bawumia ni ewura mahama preye na Ghana for to aba na bum di mu ayewura mahama na Dr. Bawumia se men ti ase ya anto amansu misu mekoso aye mo president di me ho so esi me ho president of Ghana ti o man yinke benya asundwe sana akwa so pese o mu the level of Sampa nsensem no aye kana sana akwa afa bia wa prade na wanya na o se da bi me anya kra wa o kan na me mfio me ntio me de me pebe ye dia mpesa bi a government aye di wa ni we ho government appointees be din wa ade we ho so because omo dey play politics na say ye to abade ma wa ban na wa ba o ye mampani sa be no e na ban na odi go ni ka se me so me ntiase
na mekoso asi me ho hene na me so madi me ho so se president a ka obenya akwanya asomdwe ba motimi abedi minister awudi no ye ntie bia ne niema a ekoso amuso so impani mo hwe ni yo in fact mo hwe ni yo ene o hena kasapa se ekobasa na eye twase bia to at is anyama I was saying inside the ana here upon sure you want a chance to broadcast on inside the media ni bia or this open sure you kwa the come na the bar a bar e be ba bo bi na ina ati ase ina abati so and a hard dream so the chieftaincy minister ene mpanyufo se bidwumadi ekoso wo menhia bia na maba na maba bram ho ase na se mo som ni ade na ade a but mo dam ho ko ya nso enema bia nse se eye ho a na mo tachi ko wan say na court injunction wo ho but still somebody esemeye yi empower yi ma nya ban mu mpanyufo mo ko bi regional minister ko bi da no regional minister ko bi Eric J honorable eye is ya NEIP ekobi ase minimum ade but often say yen disregard amamre ni amanye bia na yenye de yepe pase sam ye no a nka mo ti bia ade we ekofi se wo yo hina wo se wo kasetia se di kwanse basa ko china bi e twasa bi ato china bi e bia wa yo hina wo so tai sa na ma we china ofo na ma we so no okay na mama tinya men kan why good night okay wa yo hina bia so wo fo sa na ma we so china bi e bia won so nko ni bia hye wase no enkunya ni bi beto na enkunya ni bi beto ama wo be yo gin so wo besi hina no wo besi dia ma baako na de bia anko ya ama no obedim gugu no so be ese me so me ntiase me so mesi mo hene ama mpa by force obo no ho asafo hene na duro na se to sa ebon se sebi mpanyimfo asem a mo kai se wo we ofo nsa no ahwe ode ho nya pa enti ye be sra aban no we nya de wo se aban tena ho kura we nya de wo se aban eye din wo ho kura ya hadwen na koswa me mfa so bo no mo aban yeti so kwa ehyasia fiti aban yetwa mo MPP aban ebre so it's on the Sampa says when can we in 2023 na no can we 2023 or can we in 2023 no Sabio, that same year na December, that was on the I stand to be corrected, it was on a Monday. That's not more anybody me. I'm reporting that story now. It was on Monday, I think it said 19th December. 18th or 19th December. The year one day be a sad. And as 2020, na Sampa mine be so I check it right. I work with coffee. And a back and forth near the yam penny up to the extent says Sampa and Christ or Barbe traditional council. I want to call Sampa. Na regional minister timika say dem yintimi more security tini you was ahemfie bi na obekwa honhu security or metro police and abibisa was a kan na ya ahemfie police but say ya say every ahemkwafo ni abrafo ho but the hu hia say obenya aban mu apolice fo so aban mu bambofo no mo oman ni be program ka say ohia security mu abo no ba regional minister timika kata say yintimi more security and we have nanom bi so sa na ma we so na sere me nanom madaroma sere ade ye koso mi nhwe ni yo achina bia na ohekura bia so sa na mai so wo so ba be sin ni wo kuro bi onko ketu an bi mo na nam se wo tai sa na ma wo ye chinti wo so onko no ketu an bi de wo bu asem a anyi nkuni be ka se ono so on tiase obabo na wo hene e ko ba sa na ye kwa na ase ba nti e be sa ban na wo a ye nhwe ni ma bi ye mfa yi ento be bi eseta na aboa amasumdwaba enti no so yensem ba kwa na ohane ekan e na afi won se nyankopon ya adom a kwasi ada ebe ya kwasi de okay ohane fampo nyankopon ya adom a kwasi ada ebe ya kwasi de na on se igna yi nim se ohane fa okay ya yenhwe kwasi ada ebe ya kwasi de to so miensa e wa afi we na on se normally ya kwasi de na nka ya na de dikan ene de twato e na ya na nanom tai di no kese pa akwasi de dikan di twato ena ya nanom eta di akwasi de ne kese pa na enam se kwasi ade ebe eya akwasi de na ewrem ho April and that is 26th of April ntino na on che se ombe no akwasi de kese pa e dia market kotoko hene ni finshi ya dio no nso ya wadie wa banwa so se
Asanteman nyina wura nti ombe ne kese pa Nyankopon ya doma eye Kwesi Ada ya ebe na Kwesi Ada ebe 26th of April 2026. Let's not forget say crop ya Asante Kotoko ni wura do obribi obetina akunya so on the 26th of April 1999. Ti Kwesi Ada ebe ya Kwesi dey a CEO pa 27 years pepe bra Asante ne betina ba enwa so say crop ya Asante Kotoko ni na nom chere say Nyankopon ya adom Kwesi Ada ebe ya Kwesi dey no ombe ne kese Kwesi dey kese pa yeah, because we Asanteman wantino. Na no more Asanteman nyina. The entire Ashanti region, the entire Ahafo region, part of the Bono region, part of the Bono East region, part of the Oti region, part of the Eastern region, any Gwawadwa Karakan Asanteman nyina. Na no nyina no dom ebeba ti o man hane ba o ne man him na from the tree na na ne maba yi said the tree ni ade na sa ono ma de shi na ba ti Berekum man him na tenkunya ba sa Japikrum far away in the Jamai South district or ba ono na tenkunya na from the omachi ti ebe amanten so ba o nyina na ode oto abarobom na fa bibia enso abeya sonji so Nyankopon ya doma hye so abusia Kwesi de ye die nim Kwesi Ada ebe ya Kwesi de no normally on say nke be Kwesi de ebe koso e wokoko ebe koso bia ya ohene ta di asem no was on say nke bia nya Kwesi de kase yo ya na de di kan de twato no ya mo ye kase pa ben now say Kwesi Ada ebe ye 26th of April saa da no ana ohene kase betina ba enwa so 1999 afi apema ankona de okronkron bosume na de to so de onisia ese saa Kwesi Ada ye 27 years ohene yankwada nyame enkoso ansha wadaroma entino na no be budwa o Jabrim Kotokofie na odi amake Santana ni vise de nso ya wodi awa benwa so. Let's not forget say after 26th of April updates na be from Isham de ma after 26th of April no eji Nyankopon ya adom a also when I die 6th of May bosumi num de to so nsia na saa 6th of May no Nyankopon ya adom ya wokuada ohene be kwa asore e was St. Cyprian's Anglican Church ya wo Fantini town say gnanam kwa asore e Anglican asafo is St. Cyprian's e wo Fantini town ohene be kwa asore na fa bibia enso so aya asundwe said ya eti na fa ensensem baby na wo ho no mo ene eno so ba ohene ni e din na so run down e ba be som amansan said ya eti ensensem bi na ba ohene ni no I won say ohene ko ye committee ni bi ho na ohene pa ya ensen bi ho mo na ehwe so mo de be asundwe o mo de yie betu yie na ensensem ni bi ba ko eye dua ya nkwanta nsensem dua ya nkwanta ahensem o dua ya nkwanta ma ahene ko ekura se de yine ni na bo achitoro mo okwa ekura na was a committee international for hwe na obi a ha na amane no ona atase na odi amamre ni amane ton odi amamre ni amane ton no don se mo sukọ ebu ama asomdwe ba Nyankopon twedi ampadom dua ya nkwanta ehun sensem no sebe ohene de ma na afenso so man hene abom mo ase na adan kanya man hene afena na tiobodon man hene ena afi bafo domi abra man hene ena afi Kotoko ne tia me bonsu see a reporter yewura hena crash for yawo twan say committee report no omo wi ya report no so you ready internet enche dia nkwanta won say ba beto hene na afi dia ka bi ato aso ne kwan mu ada ho ya bia enche nyame yadom na ya wo hene epa na so hene makwan a bia enche brepem dia nkwanta bi nyama hene say amamre ni amane nyina enso iti dia nkwanta ti wufu dia nkwanta na wo hwem dia half dia nkwanta most sensem dia kwakosi no afi ma ban stool affairs ma ban so wo tepa area ho no ma ban so no se be committee ananom de ma wo no se bo hene de ma wo no de ma na ayoko hene afi ba for that yes wa ba hene afi na na ntahene na otumfo chi America ntankanchi na de tiene se mabom mo ase report no and so se be o ma wi ya report no so I ready ya ncheni na abekọ hene nim na bibia aye asomdwe afi tanoso ye wo Bono East as acting president to crisis ya waye nyame dia so anmo de kia confirmity sabi Mr. America nyame fa ohene ekra nsi ye tanoso ankobia hene ona ye acting president at the traditional council no waye nyame dia tanoso wo Bono East nsensem ahona onse na ohene bi papa bi ebon ho safane ze ono so ye ohene ya ema na no court kwa che se yemfa no kotu afiase yira afi mu ya sebra no kase de otwiri mu wosunyane afi yes tanoso nsensem yetien say na no mawi ya report no and also I ready said ya esi etiena tanoso nsensem no odema aye na continency man hene
afei na adankraja manhene ɛna afei na ayoko hene ɛna afei ɔhene chiame entwi buasi akɔ na ano nso ayɛ ready enche nyame adom akwa mbetene sɛdeɛ esi ɛteɛ ɔno na yɛfa ne ɛfa bi ne ɛfa bi yes na no na ɛkyɛ sɛ wɔn nso di akonya no ma ne yɛ ne adeɛ ɛnti ne nyinaa nso nsɛm no ya ɛnkyɛ ɛkyɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛno nso nsɛm ɛbɛba abɛtɔ sɛdeɛ esi ɛteɛ afei akoro so nso nkonya ho nsɛnsɛm akoro so Ewurade ma na asɛ kwa hene afei na asɛ kwa man hene Kenya ase barima Kenya ase hene afei sankɔre man hene ɛna afei baafo chiame Gyakye Amoaten wadaroma baafo Gyakye Amoaten ya sisi a wɔn awie na wɔn twɛn na wɔn de adwenkyerɛ fa nsɛm nyinaa wɔbɛba na waboa na akrakyefo aboa no ɛde abɛto ɔhene ɛne Asanteman nyinaa anim sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ esi ɛteɛ afei brodi no ɛyɛ kura a ɛwɔ time mansin no mu time na ɔsɛ time ɛsɛ nsɔkɔ area hɔ nom time mansin no mu ɔbono mantam no mu na brodi nso ka ɛyɛ Asanteman ho yes sɛ the bibi yet if the bibi now hwɛ me a the bibi is also part of the Ashanti nation and the brodi nso ho nsɛnsɛm no brodi nkonya ho nsɛnsɛm no ɔde ma na nkɔso hene sɛbi na nkwanta kɛse hene baafo yadeɛ so aba hene ɛna afei ɔhene chiame asisi ɔkɔ ekura yɛ chiame adetwum tie no nso ho nsɛnsɛm no saa na tie yɛ nkyɛ bibia ɛbɛda na kwam afei Berekum bize bebre na abusa bebre na tension Berekum pa Berekum nkonya ho nsɛnsɛm no ɔhene ɛde ma na memman hene na professor Kofo Boya Ogyei na adankraja man hene ɛna afei na Sampa man hene ɛna ɔhene chiame yɛ ɔka ho ɛyɛ baafo Gyakye Amoaten na wɔn kyerɛ sɛ wɔn atietie nsɛm no wɔn sɛ kɔba saa ɛfa ne ɛfa ade hyɛ yɛ ansɛm no fɔm no obi aba bɛka na asɛm bɛkyerɛ ebi asɛ ni sɛ dienti a meka sɛ me na me sɛ no ɛne me na nanie obi ade na dance yɛ ne ade nyina ba wɔn kyerɛ sɛ Berekum deɛ no amanfo attention amanfo bisa pa Berekum deɛ no wɔn awie saa nsɛm nyinaa na deɛ aka ne sɛ nanom ebihyiam nanom a nsɛm yi da wɔn na wɔn nsɛm yi na wɔn na ɛhwɛ wɔn bɛhyɛ wɔn de wɔn final input wɔn sɛ power committee kora na wɔn ti obi asɛm a obiara making influence from nsɛm a amanfo abɛka de akyerɛ wɔn ti wɔn twɛn sɛ brɛbɛ na nanom ahyiam na obiara de ne influence ahyɛ n'adwen ɛde afa no abɔ ne nyinaa no na wɔde abɔ ɔhene kɛseɛ anim sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanesitie nti sɛ obusa Berekum deɛ a ɛnkyɛ twɛdeɛ mpo nyankoropɔn ho yɛ mmɔbɔ na ɔyɛ adom a with respect to Berekum nsɛnsɛm nso biara ɛbɛyɛ asomdwe na afei bibia akɔ so amammerɛ ne amanneɛ kwan so sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata now also tana ɔbɔ ase nkonya ho nsɛnsɛm tana ɔbɔ ase ɛwɔ Bono East ɛbɛn tiobɔdɔm pɔpɔpɔpɔ ɛno nso nsɛnsɛm sɛ ɛnkyɛ wɔ hene anim a fa ne yɛfa nyinaa ɔbɛgu so ɛkyerɛ wɔn nsɛm mu bibia ɛbɛyɛ bɔkɔ tiobɔdɔm so nkonya ho nsɛnsɛm tiobɔdɔm so ɛkyɛn nsɛm so tiobɔdɔm ɔman hene wɔ hɔ nom ɛna ɔman hene ma wɔ but ɔkɔyɛ mpɛsɛ me kɔmi kɔ sɛ wɔ hene anim but ɔsɛ na yɛwɔ fa bi ɔmo kyerɛ sɛ daabi ɔmo nso yɛ adehyeɛ ya ɔmo nso yɛ ɔsɛ tiobɔdɔm no ɛyɛ mpɛsɛ mɛka ho asɛm deɛ mɛfa okay no problem sɛ gya adesua na yɛsua nti ma menkyerɛm tiobɔdɔm no ɔnsɛ yɛwɔ ɛbɛ mu kɔkyɛ mmienu mpɛsɛ mɛ go back to the history deɛ ɛkɔba Asante bi ma no baasa but yɛwɔ aborɔman mu ɛna yɛwɔ the Krotia royal family but saa bere a mo kasa ɛyɛ the Krotia royal family no na edi akonya as tiobɔdɔm man hene ɛne tiobɔdɔm man hema however aborɔman mufoɔ no mmere bi yɛ atwam mesrɛ me ka wodi na nam sɛ wɔhwɛ me na aborɔman mu hema na tiobɔdɔm man hene na mesrɛ wodi sɛ wɔhwɛ me anofo ma adwopɔ bekyim kakra bi ama manfo ate asentia because on one chim so na obi ɔhwɛ no ama na dwuma yɛ kesene ti wodi mesrɛ madaroma mmere bi atwam no ɛfa baako a ɛyɛ aborɔman mu faction no sɛbi ekodi bede kakra ekodi techima akyi ɛna ma sɛbi tiobɔdɔm bɛyɛ techima ɛyɛ aborɔman mu fa no bɛyɛ techima akyempem hene na no na however Krotia fond de kɔso a ekura mu a ɛsom yale bedwun ne na no na aman hima ya ɔbaa for mekyerɛ aborɔman faction na no wodi medical kasa senti na mekyerɛ nyɛ sa nka mekyerɛ sɛ de menem tinti madaroma ɔno da bi abakɔsɛm nyinaa kyerɛ sɛ yɛn na yɛntini Asante ya mpo sɛbi odu twumpudu sɛbi ɔhene
di dwumadi bia na ade a mesrɛ me kan we dey mpanyin so na akwa keto America ne sɛ twampudu yɛde yi na yɛboa na yɛma bibia yɛbɔkɔ nti no tie bɔdɔm yɛntini asante na yɛso ti ama sɛbi na ahema nso de petition abɛto ɔhene nim sɛ ɔhene nhwɛ na wode ɔsrɛ ɔhene sɛ nkɔhene mmoa na bibia yɛbɔkɔ nti ɛwɔ ɔhene anim ti na nso ɔhene ka sɛ fa ne yɛfa no nyinaa obɛtie obi ahyɛ no bibia yɛ asomdwe nti tie bɔdɔm nso ɛwɔ ɔhene anim a yɛnso bibia bɛyɛ asomdwe afi akorodie wɔ ahafo region. Yes, akodie wɔ ahafo region so ɔmo nsɛm no waka bi ɔhene sɛ ɔmo fa de hyɛ mbra nti ɛno na ɔmo kyerɛ sɛ abusuapɛn de kan de hyɛ baa na nso abusuapɛn akɔsesa de hyɛ a ɔde ne baeɛ no ɛne mu nsɛm baako mmienu bi ani na nso ɛnkyɛ ɔhene bɛhwɛ na waboa ma asomdwe aba sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ si teɛ saa nso ɛna afigyaase ne asɔkɔre ɔmo so ɔmo hyɛ ho nsɛnsɛm ɔhene de ma na asɔkɔre ma mpɔn na ɔkɔ akura yi nana yamefa akransie ɛna afei ɛyɛ nana asɛkyerɛhene na saa bere n'asɛkyerɛhene n'asɔkɔre ma mpɔnne deɛ ɔkɔ akura n'asɛkyerɛhene deɛ ɔwɔ hɔ yɛ emu amanneɛ bɔ ne ade nyinaa ɔde mu nsɛm ɛbɛsom ɔhene sɛdeɛ amammerɛ ɛne amanneɛ ɛnso esitie na far from saa nsɛnsɛm a waka ho asɛm yi ɔn sɛ sɔn deɛ ebi anyɛ nyinaa na bɛtumi aka nti nyɛ hwee yɛ ma nkae na ade akyɛ no wae ɔdara ma far from saa nsɛnsɛm abusua ma ka ho asɛm ɛnɛ one of the talking points ɛyɛ ɔhene kyiame yi a yɛtu no yɛ kyiame kofinti yi a yɛtu no a ɛno nso ho nsɛm ɛnam tenten fidie no so paa okay ɛwɔ hefa kyiame wɔ hefa ɛhwɛ sɛ mehu kyiame kofinti picture no a akyɛ me bɔ ɔdara ma yes na yɛndi ho nso nkɔmɔ kakra bi ansa yɛde ne nyinaa bɛwieɛ na we call it a day kyiame kofinti picture no mehwɛ sɛ kamehu a na mɛtim okay kyiame picture no bi nie okay abusua this is kyiame kofinti ɔhene kyiame ɛyɛ kyiame kofinti yɛ asabra no kasa deɛ ɛnɛ ɛwɔ kɔtɔkɔ fie nanom nanso ɔhene kɛseɛ ɛtu no afiri akonnwa so na ne nyinaa ne sɛ bàtchɔ me ba ɔmadara ma aha ɛnie ne nyinaa kɔkɔbae yɛ kɔadu nsɛm a yɛde bɔ kyiame ne sɛ amenhwɛ na menkyerɛkyerɛ mu yɛ mempɛ sɛ mebɔ mesrɛm na maka biribiara okay yes abusua so that is kyiame kofinti on your screen yɛ nnɛ ɛbɛtɔ dwa sɛ saa abram no kasa deɛ ɔhene atu no adeɛ so sɛdeɛ amammerɛ ne amane siteɛ na bi fa ntam kɛseɛ ho ebi fa ɔhene kɛseɛ ne ntam kɛseɛ ho yɛ ne nyinaa ne sɛ code no bi ne sɛ ntam kɛseɛ bi wɔ hɔ a wakora no bɛyɛ sɛ mmerɛ kakra nie yɛ nso obi ka ntam kɛseɛ nso saa wɔsɛ de bɔ ɔhene anim because kyiame yɛ ɔhene yere nti sɛ obi bɛka ntam kɛseɛ saa na ɛfa ɔhene ho anaasɛ ɛbi a woka ntam kɛseɛ deɛ waka ɔhene asɛm nti wɔsɛ ɔde bɔ ɔhene anim mɛnkora ntam kɛseɛ no na ɔhene ɛnto ne bo ase na nakɔma pan na abokyerɛ ɔnhwɛ mu nsiesie ɛma asomdwe mmra but report no deɛ ɛbɛtɔ dwa ne sɛ sɛbi ntam no bi wɔ hɔ a ɔtena so yɛ na ɔama kwan ama no ama yɛwura kɔbi asante kɔtɔkɔ hene anim no yɛ baako after one of the issues a ɛbɛbom no sɛ royal lineage concerns about senate so ɔyɛ de hye kan ɛwɔ akonnwa a wɔdi ho no ɛno na sɛbi amanfoɔ anaasɛ abusua no bi kyerɛ sɛ daabi wɔn kɔ na yɛ ade hyeɛ mɛdi kan ne ahemkwa akasa mo na de kyerɛ mu akyerɛ wɔn kɔ na yɛ de hyeɛ yɛ a wɔn na wɔsɔ wɔn di akonnwa no nti wɔn de wɔn nim sɛ kyiame kɔ anyɛ de hyeɛ wɔn bɛ ti saa akɔhyɛ no a nti na wɔsɔ ɔhene kura busa so wɔde bɛbɔ so ama wɔntumi amfa amɔ so wɔsɔ nsɛnsɛn kakra na ɛfa na de hyesɛm ho nti no na ne nyinaa ka ho bi ɛna ne akonnwa yi sisi a wɔfiri so a ɔnyɛ ɔhene kyiame bi mu afei improper handling of ntam ɛno ne sɛ sɛdeɛ medi kan kan sɛ allegedly he was accused sɛ ntam no bi wɔ hɔ a ɔhene kɛseɛ ntam no bebree wɔ hɔ a wɔsɛ yɛaka wɔde wɔde bɔ ɔhene anim no na ɔmfa ma na sɛdeɛ mesrɛ meka waka ahyɛ yɛno nso ɛni kwan sɛ ɛba saa yes nti wɔn nso nsɛm kakra ɛno no afei sɛ yɛtoa so bio mu a failure in duties as a kyiame kan kɛse menhyia policy na meka nti na meka ne verbatim mpɛ sɛ mɛyɛ bi afirim so ɛna mo kyerɛm sɛ obi ka ɔhene kɛseɛ ntam a wɔsɔ ɔbɛbɔ amanneɛ na wɔde ba ma amanneɛ bi a ɛsɛ fata biara no ɛkɔ so na ɔntu saa nammɔ no nti no nso ka ho bi a mmara no kɔba saa na deɛ afei baako kwan ka ho ne sɛ na ayɛ asehene nso de kɔɔ de bɛbɔ no ayɛ ase no nyɛ adanse ayɛ ase ayɛ ase yɛ a ɛwɔ continence ayɛ ase abusua ɛwɔ continence area hɔnom na ne nyinaa ne sɛ ɔn sɛ ayɛ ase hene kyerɛ sɛ
Nana apebɔ dikuru ɛwɔ ayase ɛwɔ abra ɔno sɛ nana ni saa tumi ne sɛ ɔbɛbɔ dikuru ɛwɔ ne kuro yɛyɛ ayase wɔ ɛsiane sɛ ayase ɛyɛ kuro a ɔno ɛna ɔhene ho ne mbɔ a ɔde aso no wɔyɛ dikuru wɔ hɔ nti Kyeame ɛyɛ Kofi nti ɛni saa tumi ne sɛ wakɔbɔ dikuru ɛwɔ hɔ nom ɛno nso wɔde kɔɔde bɛbɔɔ no a sɛ daabi ɛni kwan sɛ ɛba saa nti nyinaa na ɛkɔka ho a na asɛnsɛm no yɛ adɔɔso ɛma ɔyɛ sɛ wɔde ɔhene bɛyɛ biara ɔhene yɛ sɛ ne saa deɛ amfa no akonnwa ntoɔ no na ɔnkɔ nti very sad on say me someone me very emotional but don't say ya na do be amamre ni amane de say na na akoye obekai pa me kai na ye ho yaw I think say was it 2 years ago me nana de nyase man hima about sana that na me ye basa akwana so be da amamre ni amane de ya na do be akoye bibi ho no nti abusua eno so wonsem kakra ye course so awo manhia kotokofie na ye ni na abesum nti we ye ba ya yeah, the bonus you by say ye be my na ho update ye my na ho the course so e wo mensia kotokofi na de bia nyina na mekai na maka but kakra ya mekai e na mabɔ so ja che no ba hye nso se nyankopon ya adom a highlight ne so hene nyame adom atofia kwasi ade be e ya kwasi de na ebeye mega akwasi de esan se ohene betina ba enwa so no 26 of April 1999 kwasi ade be e 27 years pepe nti akwaside no mbede ne kese pa yes akwaside no mbede ne kese pa awo manhia kotokofie se de amamre ene amane nyinara enso esitie no na maka ho asem ya mede mu ntwem ene mu amane ebo nyinara esoma mansan se de esietie na afi aside no yakopon ya adom May 6 that 6 of May ayo hene kese awoda na yakopon ya adom on the 6 of May ya hene kese awoda no ohene ebekwa akoda ne bofo ase sanse yese ka bofo kra ewo mranti brem ansa na dabone no aba yes nti no hene ba koda nyankopon twedi ampon ase se wo hu ne mobo na wadom na aboa no na wama afi akwa aprabato se de city obekwa so was St. Cyprian's Anglican Church here wo Infantino town komase anti du a eno so yede mu ntwemu ene emu amane bo na ba besoma mansa nti abusia modamu na wase se moje bre na mohwe nti ne ye course okotokofie na mde abeso no menka messages ni bia na afei ye mfa show ni na enso emrewie na ye call no a day okay nti why hu bi na de comment about ye bi fi way yes one in comment about okay me shall see free info Example Kantanga say hi. Wukai Adams hello. After example Kantanga say good evening, my dear. Wukai Adams say family. Yes, Wukai Abibi work on yourself. Now I say hi, bro. Hello, Selena Wise. After example Kantanga say please like and share the video. No, Modnyako say hi, dear. Hello, Mod. Yeah, I could bright. Also, come na say Mata Heradia Garcia say live from Spain. Sevilla Matia Mata Medasi say Ocean me. The example Kantanga say Pia. Me anti without to form any ampon. Asanteman pony. But say good job. Some say good. I was a couple with good evening. Then one focus attending na account. So good evening. Say baby about there. Yes, this afternoon. Na fear pre na or honum. I feel road to form any upon the Minister for Chieftaincy Affairs. I had dream on Chesanti and Yansem to Accra. Na o my team na de ekoso. Ekoso. Okay, Adam say this after say thank you. I feel yep say hi. Good job. Matia mama da say. Somewhere Jack. Jack, somewhere I would say somewhere. After one being Professor Doctor say engineer Nana. Hey, Professor, no comment touch up. Yeah, problem I saying or say, sir, I would tell you, okay. Professor one just a binary president is behind all this. I have some burning crabia and a betray. After comment, sir, you say, please, is there any video anybody can hear no? And I must know so I could down. I'll bet you video later. Matia Nama. Comment, I say, okay, bro, thank you. We'll be flowing. I share your frustrations, but our chief silence too is too loud. About our need should roar because some of us are really frustrated. But just a comment, a hard dream, pa. So, by the Jew occasion, bia nasa by mum penny for ya aba. No one koto. Abe sorry, tell you, oh, but I'm not telling ya. No one can na nioma a hard dream qua and normal year. It's high time, said the Americans or Hinakasano. No quite swam. And penny for more. Na yi na yesan se amamre de yentu nase na aban mu ahini beto amamre enti I doubt say enne ye beda sorry na bia aban mu ahini bi da bi no aban mu ahini aban mu asebi nkunyadie enti meyi amamre ni amane mfi for there is no way sadie no ebetimi esinti we de aja ni na ye run down from the King's Palace na day
ɛna de bɛso me nyinaa abusua mede obiara ase sɛ mogye brɛ. Oh, okay. Me and this come those are the minister for chieftaincy. Besi anti over in the eja. Me ye bi ache pa, ye bi ache. Na eja na so on to ase say lumba so we na eja na ye di echi kakra eja. Among for say na business there be we no person mo hwe bi say but say na burning crowd be na be che eja anti. You better try say you better all round. Oh, what am I doing? Oh, sorry. My phone not going. Yeah. Until no, yɛda obi ase nyame nka nyinaa yɛ ho na menam Mr. Opoku Boakye nso ase san sɛ me nua no a wanya kidney aberanteɛ no a wanya kidney stage 5 kidney challenge as a disorder no ɛna Mr. Opoku Boakye kwabena the 2,000 Ghana cedis ne fama no na aberanteɛ no nsa aka ɔmde ama ne nua no ama ne nsa aka ɔmo ani agye paa na ɔmo da Mr. Opoku Boakye ase nti Mr. nyame nhyira wate baabi a oyi sika free bia me bom pa sɛ twedi ampo nyankopɔn sɛ ɔno a hyɛ w'anan mu na sɛdeɛ ɔbaa kunafo no Bible say na aka kakraa bi wɔ ne bonsuam ne kuruwam sɛ bi na ɔde kɔbɔ afɔdeɛ kyerɛ sɛ ɛkyena sesɛ na ɔkuru mu ayɛ ma abu so Mr. saa sika yi a ɔde abɛbɔ aberanteɛ ɛkyena sesɛ nyame ma ɔkuru wanyɛ ma mu so nyame ma ɔkuru wanyɛ ma abu so pa wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo nti ama deɛ abusua sɛ ɔso hwɛ me na sɛ ka wakoma aberanteɛ young man ya ɔbɔ ne homɔden ɔyɛ adwumaden sɛ ɛbɛyɛ ɔbɛtum pɔn ana sɛ ɔba mfasoɔ ɛde ama n'abusua ne man ne adɔfo nyinaa ɛna kidney stage 5 ɔmo sɛ yɛ wɔ stage 5 kidney disorder sɛ kidney failure menkyɛ dɛ nim term yɛ but anyway it's stage 5 na sɛ yɛ very severe paa ama na ɔtwe biara abusua ɔkɔ dialysis a ɛyɛ 2,000 Ghana 20 million ɔkɔ dialysis biara Somro I me cause me say asem asem wa eh say amaka bia won say asem wa ti me say amache won say asem wa why e ja won say asem wa mon sorry over against you mon sorry until abante is a stage 5 kidney challenge kidney disorder e more than papa nti me sere busuya so nya make wakoma na ahoden wo na betimi aboa dia do abante ma mate sans abante na asem ye me ya pa sebi kakra nyame ya adom akozuko bi a ɔyɛ n'adwuma akrakra ɔso de bɛpɛ ɔbaa na ma ware ya 6 months pepepe Awurade hu yɛ mmɔbɔ papa Yesu somro ɔware ya 6 months pepepe o ɛna kidney problem yaba ya sisi a ɔntimi nyɛ ne ho hwee meka kora na asɛm yɛ basa 6 months pepepe abranti 6 months pepepe and a kidney problem your back sisi am no kase ontimi na ho hwe no na ochu bia okọ dialysis no a 2,000 Ghana 20 million yes 2,000 okay 12 million 1,200 okay na ochu bia okọ dialysis na 1,012 and afi sisi a omo kire se sika omo betimi doctor fo betimi dia treat no $30,000 and now I'm a bosh and I'm a bosh and 3.3 billion and a big crowd so no correct and the be no then but about phone to me today I remember I come be a young from one brandy then share the occasion brain that's yeah and I know this guy very well, very cool guy. I know him very well from Anglican Senior High School. I'm come here young guy full of prospects and actually album I felt you say the beer baby original beer but there only asre so nyame na mi kwan e ma branty na oma onya na ho na met na say met na mekokwa mu na kam ni nyame nkwan na madwen ade asem we ho a na ne so ku atata nim say nyame be it say nyame ya adom na busua wo hwe me na o kase na ka akoma na pese obo branty ya wadaroma the deal is Alex Ofori. The mobile money number no 0549 432 276 0549 432 276 0549 432 276 and then the mobile money number no 0549 432 276 0549 432
276 business ya odi dey kan mam se photo correct na busia odi farmer abranti man what na otwe bia 1002 dialysis enya asem kuto nyame hu ye mobo na won sam nua be ma yade owo yen radio Yesu so dimti amen afei se bia account number so na person kakra etu ma no na bibia ye bokwa wadaroma number na account na Fidelity Bank. Yes, Fidelity Bank. Account name here Costless Deco. Yes, account name no Costless Deco. Na account number here 2090 2614 73117. 2090 2614 73117. 2090 2614 73117. And you also the number say the account number Fidelity Bank obetimi do kakra aboa na bipia bokọ kai say nim say e den ya wa betimi nyame ya do na oka obi akoma na aboa nyame so be kai wo na bipia enso ayasumdwi say dia esi eti afia busia kai say ye tonfie srem ye tonfie o efie we henfa me fie we hen yes abusia ye tonfie efie ni e wo atwema ya be 10 minutes drive from Sofulai. If you know, our Achmaya be, I was a champion. You are welcome, Christmas. We are welcome there. Achmaya be, if you were a 10 minutes drive from Sofulai. You will share me Sabri. Let's say, what then will honor come upon our home corner, Busia. Ubitina to feed ya, and my name Yansa, Wakasam Honyanka. Cornay so be Yansa, say cry, who you are ton. A young Yansa get on to the Yamia dum, assassin or yes, if you know so, yes, your tongue. The answer about 2 feet now apply of finishing touches be out pay. Come on, maybe be okay the amount. And due to our trend there. If you know born that from come it maybe be your problem. From number from a 4-bedroom house. 4-bedroom house. If you know a 4-bedroom house. Na bako a master bedroom. Yeah, kitchen a tall master bedroom dining hall kakaka show afei hall ankasa kakaka so show. Only 3 bedrooms na kan so 3 a single room self-contained. Your kitchen kakaka power of your garage kese ya chese kan ko 4 bus kwa wetimi akọ 4 bus be 10 kwa wetimi akọ garage one. So what you see and afei your rooms no be so on one and on pa wetimi an office no working from home sound be sometimes so person working from home wetimi an office no working from home sound so ena yewo rooms to be obit go and say be a study room na nkwa ni sua de because akwara free school was ultimate school sua de wotimi ambe bene ayo benfu mokunni ompe we de na pe ni nyina no eje say wafa number na from na no makasa ewo atwema ya be new site o akasifo kuku down for my mum pen for do na be si omfie ho because of say e was as na ensoto na yakọ obusuamu hu say obi asni fie de onyansi yakra no a na wawi a wo boso because I want to ask na so to be a pass no so sini de wi on tem na ni say bia ye maame no ti odi no ho ana bi sa da bi na adwuma na ko di ba bi a chichichichi abusuafo na so ka no ho ya bibia nchese na nchina we bona chi no so de ko na ebi so no bi ho akyere no ya o person ka onya fie okumase ope but onya asase ko anto no wese fie wo so ti bo ho de romame na de o person to bia nyame na embra na mene nkasa na mento ma na ebu da form se bia so no ho be hen ha no na bibia ye boko atwema ya be 10 minutes drive from Sofulai. 10 minutes drive from Sofulai. Ho, ena if you know. With me a friend. Our number no 0249 165994. 0249 165994. 0249 165994. Find from anyone kasa. Na bibian kwe emfa emma. Obusia. Me do bi ansi. Samu jibre. Na mo behwe nyame kan na ya ho ebepem ye behia somro zia was the shortest life ever 1 hour 3 minutes what do I say Angela to form Nyampon says a very sad story no currently very sad but nyame na ne be afia ko see champion say good job bro yes my grandmother as a part Mr. ko see champion nyame kan na ya ho ebepem ye behia busia makro bye bye.